Nyom aduanan baako. Nhyira ne de odwene mobroni ho. Awurade begye no dabone mu. Awurade behwe no so na wama no nkwa. Na wahyira no asase so. Na worenyi no nhye natamfo a ope no nsa. Awurade bewowa no yade mpa so. Ne yade a oyare da ho nyina wodane ma no si no yie. Me na meka se Awurade humi mobo. Sa me kra yade na maye wo bone. Matamfo kasa me ho bone se da ben na obewuo na ne din ayera. Na se oba behwe me a oka atrosem na komatase nsehunufa ofri adi kokeka wona wotane me nyina tutu me ho asu osusu me ho bone ka se abusude akuta no na afei oda hoyi ore insori bio.